ne ya bom pai okronkron ni nimonyam na ase kase ema wudin Awurade wadom nti ana yɛte ase odi yɛkɔ odi yɛba ɛnan nso oma yɛbɔ wanim ebetie wasɛm Awurade nam nkronkron tumi nso kasa kyerɛ yɛ sɛde ɛbɛyɛ yɛbɛfiri yɛbɛkɔ no ne yɛkɔ no wanim onyam mu yɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din mu amen ntone yɛbɛtra ase yɛde Nyankopɔn ase sɛ Awurade ɛho yɛ mmɔbɔ na ɛnɛ nso aka yɛ nyinaa yɛaboa no na last week no efiri adesua bi ase na church attendance nti ɛnɛ ɛyɛ part 2 church attendance part 2 asɔre korɔ ɛho asɛm na ne yɛka na ebedi kan kenkan onyame asɛm no ɛwɔ Hebrewfoɔ ɛnwoma no Hebrews 10:25 ɔse na moma yɛnyae yɛn ho ɛnhyiamu sɛdeɛ ebinom enya nyɔyɛ na mmom moma yɛntutu yɛn ho fɔ brɛdodo a hu sɛ ɛda no ɛbɛn no hu sɛ ɛnhyiamudie ɛyɛ ɛnhyɛ sɛ woyɛ Kristoni nko ade a wagye Awurade adie na wɔsom Nyankopɔn de a Awurade gye wo a ɔde ka n'asafo ho ɛna asafo no nso wɔn hyiam ɛna Awurade asa ma yɛ ɔhyɛ bi sɛ ma mu nyae mo ho nhyiamu ɔsɛ mu nyae na sɛ wugyae de a na wahwe ase ɔsɛ me nyae ne wagyae obiara ni hɔ a maka sɛ woyɛ adwuma bi na adwuma na wo mu no sɛ wugyae a yɛbɛka sɛ woda so ka adwuma no ho na ɔnka ho saa na Onyankopɔn asafo nso teɛ ɔsɛ mu hu sɛ dodoɔ no a mu hu sɛ ɛda no ɛbɛn no yɛnka yɛn ho mmoa no na yɛntutu yɛn ho fɔ yɛnkasa nkyerɛkyerɛ yɛn ho na yɛntenetene yɛn ho adeɛ bi ɛho hia paa na sɛ ɛda no koraa ɛbɛn na sei na yɛyɛ deɛ a ɛne ɛda no wie du deɛ a ɛne minim deɛ ɛbɛyɛ sɛ ɛda no afei deɛ ɛso sɛ ɛbrɛ no aso sɛ Awurade yi ne ho adie na nkurɔfoɔ a ɔde ne mogyaa ɛtɔɔ wɔn mo na wɔtumi tena ase ɛwɔ ɔbra kronkron ɛne ne ho suro mu no ɛkɔsi aseɛ no wɔgye wɔn mo nkwadeɛ a ɛne ɛda no deɛ bɛyɛ ne yɛbɛyɛ nti ɔse ma yɛnyae nhyiamu nti sɛ wogyae nhyiamu a ɛyɛ baseliden ɛyɛ ahweaseɛ ɛna saa asɛm yi obi a obedi saa asɛm yi ho fɔ biara no obedi fɔ ɛwɔ Awurade anim deɛ ɔse ma mu nyae na mo yɛgyae deɛ a yɛbedi fɔ na mo a mohwɛ sɛ tete mmirim Awurade bɔfoɔ Paul nom ɛne Peter nom a Awurade de ahenni nsafoa ɛmaa wɔn mo na ɛdɔm nyinaa bɛhyia na wɔn tie Peter ne nsɛm bi a Awurade de ama no sɛ ɔmfa ma asafo no na wo deɛ ɛdɔm no a ɛtie Peter no wonka ho bi wona wo baa bi ɛna woyɛ biribi a ɛbɛboa wo a obi nso asɛ na ne mmerɛ ɛna wabɛtie Onyame asɛm mo mmienu no monyɛ pɛ nti mommɛhɛ no nso paa sɛ wogyae nhyiamudi a wahwe ase ɛka sɛ obi agyae nhyiamudi ɛyɛ sɛ wagya asɔre afei deɛ wagyae koraa ɔnka asafo no ho bio koraa afei deɛ wagyae ɛna yɛ obi a ɔgyae asɔre no ɔn sɛ ɛdeɛ na onyaeɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ on and off maka sɛ ebiewu asafo no ɛyɛ Kristo nipadua ɛni sɛ wogyae asafo ɛyɛ Kristo nipadua no a na wɔnka nipadua no ho bio ɛdi baabi a nipadua no bɛtena daakye no wɔnka ho bi ne mo yɛne a da biara yɛhyiahyia mu no one yɛahyɛ Nyankopɔn anim onyam yɛdi Nyankopɔn ano ni na asɛm no a ɔde ama yɛn no yɛdi so nti yɛhɛ no nso sɛ obi ɛni Kristo na asɛm eni a ontimi nkɔ Nyankopɔn nkyɛn na deɛ baako a ɔsɛ yɛn nyinaa yɛbɛbu sɛ yɛn ho sɛ nipa nyinaa te sɛ wo a
anka Kristo asafo pa no anka ebegina ana ebegu wode wa anka sa obetumi atena se ne wasese se me pa masoro bai ebia me ba na ade achia me mba ebia omua na okọ leaf omua no resume obu wa okọ leaf wa che pa ene wa resume ti ekoso no no sa plan se obekọ another leaf ti omua eni se nipa nyina se se yenua ba no ana yenua ba ma yi a enka soro no enka te sai ka soro no enka gu se enka egu ana ebebra ase ana enkoso de a nese question mark e wa bra bon unyam so no question mark bi esi ho ayese wi ano ayese answer ene obi won so a question mark bia ensi na bra bo ho nti oni asem bia yi ano e wo na bra bo ho e wo anamontuo fm nti se answer no you know dia na yese nipa no o serious problem pa ye e wo na kan se bia nyame som ho na ne nkwagiye ho na ye kai kakra bia nse obi wo ho a se ena ode ba sori no ene na onfa ma sori no ena onfa ma sori no edonso ensene na ode ba sori no dia enye absentees no ye makia wa ma me bia no se ye pele Nyankopon asafo mu a ye ntan hu no ewo mu a na ja wato apa oba akubi ene fe ne se appearance o ma ni pa mu se minyaye ka ho bi na esa asore de se ujaye to wa na onkwa ebedu ni pa kwa nyum se ujaye de minyaye ene ye se emwa di se afini nyina ye kan se be se 53 Sundays ena ewo afini nyina mu obitumi kɔ ni nyina afini nyina obitumi yakɔ sɛnyɛ sɛ na wankɔkora no a na baako na mienu bi obi wɔn so a ɛyɛ half ɔkyake a half obi wɔn so obu mmiɛnsa emu baako ɔde kɔ asɔre mienu aka nyina deɛ wankɔ asɔre sɛ ɛyɛ benada the same thing na ɛno nso ehu paa yie paa sɛ wotena sesese ɛna ɔde kɔ asɔre ɛna ɔde ba Nyankopɔn anim no ene na wonfa ma Nyankopɔn anim no de wonfa ma dɔɔso sɛ de wode bade a ɛyɛ mmereye ehɛ no so paa yi na etimi aboa yɛ nyɛ sa yekristo nsom no asɛm bebre no a ɛbɛba ho nti yɛse obi a wode ma bia no ɛne yɛ nkɔ ba bia yɛsom Nyankopɔn bia no Peter nom ehyiam asɛmpakafo a yɛhyia a ɔmmɛka Awurade ho asɛm akyerɛ no ɔmo ɛwɔ hɔ na ade na wo de wo ma bi okoye ni business bi dwumadie bi na kopie baabi eyihu paa yie paa na ade ba ko ase ati ase ne se one obia kwa sɔre ma no ho ti ase se okwa sɔre a okoma wo ho obia wosum Nyankopɔn obia no onsom ama wo ho onsom afa onsom ma ukunu onsom ma wo yere onsom ma wo ba onsom ma wadamfo enye de ode baaye Awurade mu na wonsom Nyankopɔn ama no ti yenkwa sɔre ema obi yenkwa sɔre ema obi sɛ obi ntina me kwa sɔre ye mi kunu ntina me kwa sɔre ama no na watini adome me yiri nti na me kwa sɔre ama no eye but sɛ unyini na unya nti ase unyame mu de a obu sɛ okwa sɔre a okofa ene sɛ wantu na monwa da bi no wona ebe ha wo ene sɛ yenkoma obi di a na wo sɛ yetimi di asɔre koro ho nokore asɔre koro no meetings ba mu no uma ye ni ho nokore eni sɛ obi a ɛdaadaa ne ho ɛwɔ asɔre koro fm sɛ obi wɔ ho a de nti a wankɔ asɔre no na de nti a ɔma asɔre no obi busa no a na enkante ho na waka biribi a ɛnyɛ nokore sɛ de bɛyɛ nipa bɛte na ase oh okay de nti a wama nie nipa bɛte wase o ba Onyankopɔn nso nanso sɛ nipa ɛte wase ɔka ma nipa te wase a anampo de nti a wama no kɛsɛ emu da hɔ enti ase wɔ mu a sɛ no wahwere biribi wahwere the presence of God timo hɛ no nso enti nyɛ sɛ bi a emu da hɔ nti ɛno ano no
ebia obi busa wo say sister ana brother obo mpaye so mpaye me bo na so wo mpaye a o dada ho nipa ne de waji ato no nsa mpa emi aba no da bia obo mpaye fa de wo mpaye o dada no munye ni nokure e wo empa abofam ye ni nokure o wo anamontuo ho anya sa ye be kan nsam a e be ma nipa te ase nanso e wo se ye hu se de wo ye no wo ye fa ti entwan kontompo ne mpra wo ho entwan kontompo na ensre wo unyam nsom na anamontuo e de bia ehu pa ye pa te je se nipa te mase a na asa no e capital no nipa te wase a na ensan amen ese uja Kristo asafo nhia mudi a meeting sukura 1 enya de bia Ewurade be hye wo nkuran say Ewurade the Lord will encourage you say jai so obi jai asafo nhia mu me ka say ye kan eyemienu de wajaye one onka asafo no ho bio asafo no onka ho di ne ho asem eni Kristo anim bio onka Kristo ni padua ho bio ana de onyaye nanso onye regular wonyame fie ni menu nyina ye he no nso ti obi jai nhia mu die meeting nkura yese Ewurade be enhye ni nkran anka se wajaye jai ai aya bonsam kasa kire aya bonsam na aya the voice of Satan so obi akoma ye den e wana montuo ho de asam papa a ba nyina no ene yiro ho som Nyankopɔn nyina no e boa wo heaven nkro eni se wo furudua na obi pia wo a de wo pia won wo boa wo na de ono no obeba nse bia o pusu dan no o pa wo saye enti se wan kwa sori a enya de bia Kristo be se nkran amen again kan Genesis chapter 16 3 to 9 a mo mi o hwa de we nso eye bra Sarah na onwo na ode Hagar ema Abraham awade na Hagar Abraham kon ho pe ena onyin sen ye ne wawo ehwa na fa afi efa ye no na efie ho wafa waji fie ho afa afi die je se de oye bia wajai okolive di one won se opra Sara na se pra one se huru nkomu a Sara na se ye bibia se aduane a bibia wo fi obi a nde se de oya wura nti wote ba ma so ena odi hene na onim se oye afana na asem no eye Sarah ye pa yi e be kenka ho na montie so na bia makaka kra bi ti ode to ni kronim se ebia ode obia wo ye be ma ode ohwe soro tu hunu fom ebia de ekoso obia na hunu ode to ni se ti akodai ekwa ne me na one me ti wo fia pa nti wan kasa nti eye ma ohu kan se wafana no de eye wo ne so obia no ye praise him to ka ba enka kakra ne hwe de Sara eye na fi yenya adisunya kakra bi mfa no to de Yesu ye ho Genesis chapter 16 montwere 3 to 9 na me kan ha me kan free 8 wo no se na oka se Hagar me kan free 7 tamwa sa Abraham odetu na nim no no oma no kwan no opam no free efi ho yen kan se bi ho na ofifi ho ekoye o ka Bible na Sarah bread na se na odwane free ne nchai 7 na Ewurade bofo ehu no ensu aniwa bi so ewo so sa kwan so ena oka kire ne se na oka se Hagar Sarah fana ufre hin na obeyi na okɔ ni na se ni free mawura Sarah anim na medwane 9 na Ewurade bofo ka kire no se san kɔ owura nkyai ne kɔ brɛ ho ase ɛhyɛ na ase amen hasin so yedi no to won se anamon bia nipa wutuo bia entini bia na Ewurade nhyɛ wo nkran oye Sarah na fana ya tɔ no ediska tɔ no ɔne ne ho kopime so obewuo
enye omo na kasa fe de yekọ yegya na kwa asomdue mu a oni saa kwan no but nyinsa aba ahomaso aba ahantan aba omu ne master na wura bio ne mistress no ompa na nya hwe bio na Sarah ebre na se opam no firifi ho ti wokọ no a no okohie wade bofo na wade bofo busa na se ufiri hin na ebe na wokọ fa hen na onso kan no kure se mi firi wura nche na mi dwane am se san ko mo de wade ka che no o kan se udwane adwane ko na efi okura no yemfa wonya hwe no Awurade ade bia sese ni paye oni kwan se ofiri fie ho oni kwan se oya homaso eni se okohie Awurade no Awurade eyense onsan eni obia ni ho a o Kristo asafum ni won so Nyankopɔn na wana montuo nye na Awurade be hye nkuna se to aso obeka sa ye de be san kwa sɔre kɔ se enyamfom nsuo bi na aba asɔre no ho ana ma wujae nemo wonam fom nsuo no won ho de a Awurade nhyɛ wunkran se wonam fom nsuo no kɔ sa hega ɔno na nam fom nsuo no won ho na eni Abraham eni Sarah na se Abraham ho praise him asafama moti ase ti odwane no se fom nsuo no ewo efie no a na owo mu no ho de a ene Awurade enhyɛ ni nkran se onsan konfom nsuo no mu ni mo onko ni mo nsam fom nsuo no won ho na eni ba bi won de a Awurade baka twan se de be san na ko brɛ wo ho ase omi nhyɛ bi mfim pa awo ti ase se obi bia ni ho a obegyae Kristo asafo nhyia mudie na begya ansɔre no wagyae kura ama on and off obane ade a kyia wo ma wo mo no wade live a na se on to the voice of God se kasa nkyere wo mu di a start hwe hu se Awurade eya yiwa ma Awurade oye ayire nsa firi wo so na me bo be hwem bi efe nipa ya ahonim obi efe ya ahonim nipa ahonim timi wu na me hwe ahonim wa wu ni ahonim papa wo ahonim wu di a kese ene ne yese ehu pa na meka ho asom da bi a kyerɛ mo eni se wasɔre ba anye na wonte bibia wo mo di a hwe yie pa ese yese ni nkuna so wonto aso ana mo nyina ni mo ese san ko na ko brɛ ho ase na yese ahomaso cause ohun ne ho se wonyin san on Sarah hu se na minim dia won so ebia ohun ho da bi a be mo wagya ansɔre on obu ohun ho se wonyin san de Abraham o hwɛ no eba na Abraham o hwɛ ne munya sa Sarah no pɛ so ne wo ma dwen no o wagye ni se eba na Abraham o hwɛ ne munya Sarah no pɛ so ne wo so de ya na ema bi afie no me de eba na me pɛ ne nyiku na bɛsa me ne wo me de eba na me pɛ munya mba asa praise him I am from so adwene amen mumia nkasa I am from so adwene very good they say wo kunu di a ana wo yere di a me de eba na me pɛ ne munya me yere na bɛsa me ne wo me de eba na me pɛ munya mba asa akene sa betima ba nipa tiri ma na ye yi o akene sa betima ba nipa tiri me de eba na me pɛ o ye be ma enye me yere na bɛsa me ne wo me de eba na me pɛ enti onu bi sa na sa akene bi wo da abara ma tirim nanso na ente sa nti de onipa bia no ona montuo ekɔfom a hwe ne yie de ama ohun keka ekɔfom no me hwe ne yie pa de minim de wɔse hega hunu sɛ onyin sɛ no obu a onya de bire bi a wanya awa adwuma mu ana onya promotion bi sika ba adwuma mu tere adwuma mu tere awo ba apa wo wonya bi afei ma no ba ti sɛ why busy here and there afei de onya kwa bio me ka kyerɛ wo sɛ Awurade enhyɛ wo nkona sɛ asɔre a ɔgya asɔre a gyae ana abrabɔ na yɛ den ti kɔpɛ sika na fa bɔ wo bra sika ehia na time so de so Nyankopɔn no ehu hia yie maka sɛ yɛse sɛ nyamfom so na ɛma wagyae asɔre a sɛ mfom so no wɔ asɔre mu di a wonya no nso sɛ mfom so no ɛwɔ asɔre no mu di a ɛna wu gyae sɛ no mfom so bi
e wa soro no mu na entene na mi gyae dia ne mo mfom so na wo ho dia Awurade obeso nkwana na okwa wahwe ase enhyiamu ko sa ohia sa word we odi describe enhyiamu no a sa na ono munyam ho enhyiamu no oyusu mienu pe e wo Bible mu mienu pe e wo Bible mu ba ko e wo First Thessalonica on se Awurade ba obeba ene ya no a obeboboa aba ne nkyai ti Awurade e ba obeboboa ye nyina ya no ne akọ ne nkyai na saa word no ano di use say akidofo nso ye moboa ye ho ano nti ye boboa ye ho ano ye ka ye ho aboa ano obeba nso a obeboboa ye nso ya ano ene akosia Awurade kwae ehe no nso nti menyini se obi ani ho a odi Paul na Peter chi no wo twene ho afiri ho a Awurade se kɔ enye Paul nko no kan kwaji asem kɔ moji se Awurade bɛyɛ saa emema no moji se Awurade bɛyɛ saa sɛ ema no moji se Awurade bɛyɛ saa sɛ kɔ enye Paul nko ana kan kwaji asem ehu pa yie pa na Awurade enye saa da Nyankopɔn ba bie ni ho a ɔde ne ho ɛkɔhyɛ asafo a ɛntene mu a ana enye Awurade di a Awurade bɛpene so ana obegyan na wote fie kɔtɔn ne nneɛma ɔfa ha sei ɔkɔ ha tina ɔte fie yana ɛmo nwa paa wo nipa ya mo nhyehyɛ no yana ehu bi ni nipa mu sei da bi sɛ Awurade bɔfoɔ no koraa ɔkasa kyerɛ ana nyame asɛm bi ɛba Peter ni nyinaa hyia na obi na ne baabi gare ɔna ne baabi enti wo nsuro omu ho atan pass me Awurade dia enti minti mpake metrotro no ensi ho minti mpa me taxi no ensi ho enti da kokora ma nkwadwuma na ya die bɛn empo wo mo de homeda ma wo mo no ye se kan homeda ne ne kronkron finance ya adwuma ne fa baako ehome Awurade na semwa nti mo hia no nso bebere pa sɛ enya de bi a usi kwan nso sɛ ugya asɔre Awurade ebe hye wo nkwan Awurade be ma okwa ma otena ba bi a ɛhɔ enye amen ese sɛ Awurade honhom ɛwɔ bi mu a na onya kwae ɛnkwa sɔre a ya na enye ne de honhom no woni mu no onya kwae ya na ɛyɛ ne ya pa obu a onya ne ho bi pa na akyekere no nanso yɛmɔ ne nsɛ abre bia de ɛsɛ obi bia bɔ ne ho mmɔden na asɔre kora de obi a mo ne ho mmɔden pa na ahwaka no ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ na ɛnhyɛ Onyankopɔn animonyam amen ɛsɛ ebi nim tumi kɔ leave sɛ sister all resume ana bra for all resume cause okwa na waba obi bia fɛ sɛ na meka kyerɛ m sɛ ɔkɔbɔfoɔ so sɛ Israel mu ne wakɔbɔfoɔ hɔ na kɔbɔ ni na ga ɔba fie ɔba na wahwem na ya na mesrɛ mo ehwe ne yie pa nti binum anamontuo leave alamontuo ho leave deɛ ɛnyɛ amen obi a wɔde ma sɛ ɛde Nyankopɔn kɛseɛ na ɔsɛ na sɛ yɛka sɛ obi obedi nhyiamudie ho fo bia no obedi fo ɛwɔ Awurade anim ɛyɛ Awurade asɛm ɛyɛ Nyankopɔn commands asuafo no hyiahyia mu ɛnso ɛyɛ Nyankopɔn adwuma ɛna obi wɔn nso de a asɔre de ɔbɛba ɛnso ɔbaa no ano ɔbɛpɔn yɛn ne deɛ no ɔyɛ late comer nsa nkurɔfoɔ deɛ wɔn yɛ Safiria ma no wɔ wɔn children of Safiria ne ma no wɔn yɛ saa biara na wɔn kɔ asɔre nanso asɔre de ɔbɛbɔ o nanso ɔbɛba no na yɛn nyinaa ɔbaa no a na ɔbɛpɔn yɛn woyɛ Safiria ba ɔka Nyankopɔn asɛm Acts chapter 5:7 ɛnka kakraa mi hwɛ tam a wɔn hyiaeɛ na hwɛ mmara maame paa de kɔ asɔre ɔte fie deɛ bɛɛ paa na wɔyɛ na wodwene ho a wɔn de ase menka wɔn sɛ na ɛbaa sɛ ɛbɛyɛ nɔnhwere mmiɛnsa kyi no ne yere a onim de asie ɛbaa mu wɔn akɔ asɔre after 3 hours yɛ kora ɛbaa asɔre kora atam sɛ 3 hours kora yɛkyɛ na 3 hours yɛnkyɛ na Peter no de wɔn nya mmerɛ paa
omunya mmere esa kisofo nya mmere pa awo ye ni time ne ye pentam obi ye pentam ye pentam no ene ne ye ene no Safiria omo akwa sore watena fie sam omo hia mu ebe asa no hwene miensa a omo de ahwie mu no achi ene no oba sore mwa ne program ahwegu na chie onfa ho ne kunukun abewusu onim endi obi a obaba sore nanso bade obaba nanso oba late bia no ese uni aba ene Safiria ana woyire no ana ama no nti wa de un se Safiria oyemi ni aba prison ana se oye ne ba no nti mo hia no so pa ye un se that could be there obetima ye late no obi a late ye aka no I am a habit you say yes asem nyina na say bra betie na yo 3 things come listen and practice sane ma me nsan na de sum nyangwe pon bra na ye ba no akwansidie bebre nu wa ti sisi ye kwan yebenya kwan ni aba no enya mmere saa but bra betie na yo anania ene Safiria obeba sore de obeba na so obeye late nti mo hia no so pa ye pa nti obi a utai late bia ndi ese wosesa nti obu ha na oye late hema obi so late hene amen na opa hini bia dia late na ese obedi ho hene praising oye late hema no ohema late hene no on de mebia na de on de betwa to asori o enya se bika dwumadie bi o no we asori ba but modern say asori ba de late ye de yifi wa kwa mu se nyina ya hie ya onyame asam akwa so yi na bia afa na obi eba sana Safiria ne man wo motie ti ema obi a masori nyawo obi ha de obi a beja no ya ta ahwe bia nche kana se ya ta ahwe se de bia de me late na de be nko maami de be nko na na o ye ne fie nti so ope ahini adidi anka yensu meeting hima amen awon ka hima awon ka hene wona pa awon ka hene na yensu yamana awon ka hene wasafu you praise the Lord and I said meeting hima no ayi o hima meeting hene o hene no eno na ehye animuonyam danse ebia yana muntu ebia enta enkontem obi wo branch meeting kura wo nko without reason papa bia ni ho anya se mebia no ma ye nyae yanka ye ho mo ano edutu ye ho ye ho yehu ye ho ye ho enhyehye ye ho ye ho nkran mebia no wo ho esuaye a di yare ana akwantuo bi na ebia asiw kwan anya saa enya wo wurade ni so enya entene wo wurade ni so se nyango local meetings onko se nyina na ye hie mu nso a uni ho nso de a se nyame ba no wa obesuro pa wo yembe hyehyew na meka se I am hie ni hu a ehu o unsa every point ni pa se ne nsa part bi wu a ejato so a wonte ini bo no kra na ho ai tetiriti wonte ini pa ya hunim etimi wu obetin sam nyina wonte hwe enkwana nsum ye kan nyina obu a enkwana nsum de obaya na obeye God is watching you Onyankopon ese wose Nyankopon asam ese san yen ni eta ba so late ya ena de ye ma biu na so tura bi dia bi besi wo kwan tura bi a etene se obu ha afi ni wo ba e bi e si ye no enya sam ketoa ne so se oba sore onde onya Safiria ba o amen ne ba no ana nimo dia I habit so when you be in say late him oba pon ye late him no na o sa ba soro kura no a na nti odi ba kura je so onye serious so o yare de no o yare de ya to bo asomate no bia mesu akwa mu amehye ye ko bu otumi ka kakra bia na koma no o ya bete to de e wada agema onye late him a je sa na wote amen nti adaba akwan ye hu ne se ka yenyini amaya na montuo nsai
but yenyini manamontuo no ekoso kama oba Kristo sum na unyini wurade mu na wote ne amase a afi na anamontuo no eye kama because unim sa fe dia wo ye no wo ya ma ho he said unim se wasoro ya asoro ko ne ya asoro ba no ese wurade ani mu onyam efe se yenyina ehie na nso ha bie na nya ni nyaaye nso wo ma obuwa o minyayo asoro minyaye enso wo ma ne ye nasem ekwa na asemu de wotene onyaye eye ye pene saa ani ye mo nso de wo ye de bai odi fo action ne so waba kasa de wakasa minyaye ne wo ba ti ne ye ne nasem nko momanya ne ye ne asem maache obi a wo ne ye ene wasem enkasa minyaye obi kan so wajai den so wajai asore ya asore ba me nsem ye nyae de enso asore ba no sa ye fe na dodo no a ni pa asore ba e ko fom no ya na ehu pa ye pa me mai ye se ye ne ye ene ya asam e ma che praise the Lord se ye ne ya asam no antimi anko ono a wonyae ono nso a oba wogya na wonyae wogya kasam de wonyae na ne ye mo de Jai, the woman a year for until 1 year weakness. On time, a weakness you. The weakness was a dose on swap. A better me the castle be enya abrow. A better maybe no have a castle. And that was in the back, sorry. That was in the back, sorry. There be a as some or catching will be said, Debbie is in the back, sorry. Sakasa we pan, will be a Debbie or cross on a power, back as we said, Debbie was in the back, sorry. Even Tom when the car crown. And yet, they are not very careful. Bedroom maybe cry because and the bread of Christ and one are quite young. But where bread of Christ in you, no casa, because I depend you pa. Na casa do a casa for and a buzu sam so. The creatures upon one, I want to know be young. Because answer no, it doesn't make sense. Say the creatures upon one and I'll call be young. The bread of Christ and one now called yes, I give up any film no. I give up between one and sans and cano, sans and cano, no, I thought you can some sans and cano, and one and pet. No, it's Yemwa or maybe you, when Hennon so pay ye pa. Now, I never find I had on some said, and what can I say? Oh, I was at a meeting at the cost, I I said, I can't yama, ye, we are. So, I never obey no. Their activities, no. And I said, meeting days, a guy at the concern, no. And also, as I can't move you, say, and never see, and Yama obey no. And then, Yama obey no. And then, or plans, no. Or plans of the day, no. And I said, and I'm on two so meetings, I saw a crow, I can't plans, huh. Catch a winner said, my meeting, can't plans, huh. And he said, and I plans, and your manos. Yet, see, I quite sorry. Near could see on your miansem, near bomb piano, as I said, I can't watch any home. No boa and cannot be home. If we are, say, yes, in a yasamukui, ye hey, mayim, Obeba, Nasona Banyafe, Obi the Elfe, Obis Beba, or by late. Yenayaba, Baku, or dip him, I want a moon to home. Afi area say a member many years to us afi yaba ye beti night say send it in amyasam ubua o tin amyasam nso a ono nso wada waba de nso wada hat pa say itiku o che itiku kura itiku nuaba no praise him nti obi a woni nuaba o obi oni nuaba ma praise him ti obua on de obi oba so obi bada bia ne bra na hwan itiku ti emane nyonwa itiko ne bra no enti ye beba no akwansidie bebre nu awum maye no but yaba ye tie nso kwansidie bebre nu anso ho eno so ye behwe obi tia say o check ni sika wona adwene mu o check ni sika ne na bi o fa plan bi ye na akwe te bonsam ba pa na ya sa akoi bonsam ti de mi hu bonsam kro pa wo ye no so obeti ya say na o check ni bi o check na mi asem ba nyina no o check ni plan dia ti die kan nyina anko ba bia wa ba bra
betie na yo ne miɛnsa nyinaa na akwanside wɔ ho ne so se yɛbɔ mɔden sɛ yɛbɛdi ne nyinaa so nti obi ho a anamontuo ɛni na adwene mu anamontuo ɛni sɛ ɛkɔsoɔ no a sɛ meetings no ɛni wadwene mu ɔbɛsa afei na ɛkɔsoɔ na ɛyerɛ firi wadwene mu nti obi ho sɛ asɔre kwa wɔgya yɛ wɔnhunu sɛ ɛnka ne n'adwene ho ɛnea ma wɔdwene ho no sɛ ɛnɛ yɛbɛkɔ meeting a ɛni ne tirim nti wankɔ a wɔnhunu sɛ wankɔ sɔre because ɛni n'adwene ɛnka nneɛma a wɔdwene ho na obi a ɛka n'adwene ho no wankɔ sɔre a ohunu na ne yam tumi hyɛ no paa ne yam sɛ deɛ si ne kwaa no ɛtene ntira na deɛ obi a afiri ne tirim te sɛ afiri ne tirim wɔte wɔ pa ne day activities no ɛda no nneɛma a ɔbɛyɛ no ɛnka ho bi ne plan ɛnka ho bi to bɛ ho ara no na ɔgya asɔre a wɔnhunu ɔgya asɔre a wɔnhunu ɛni sɛ adwuma na wɔyɛ a ɔtumi saa ɛnka n'adwene ho bi ehu paa na deɛ ɛka n'adwene ho bi yɛ no wɔne wɔhyɛ onyankopɔn anim onyam praise him nti menim sɛ na afei ade baako a yɛhɛ no sɛ moma yɛ ma meeting so ɛnyɛ burden ma yɛ burden obi wa na asɔre kora ayɛ burden let not meetings be a burden to you and it becomes a burden to you so afei deɛ asɔre kora no ayɛ burden ama no asa adeɛ bi abayɛ ne so ade so paa kasɔre kora no anko pɛ nti adeɛ bɛkyi ana ayɛ burden sɛ obi wɔ hɔ a awadeɛ ayɛ burden paa yie no yɛma na montuo enye easy ma yɛn kacha wuni asɛ sister mana montuo nye easy ma wo brother very good nti asana anamontuo ɛyɛ bibia ɛmmerɛ ma yɛn ɛyɛ bibia ɛmmerɛ na yɛpɛ na yɛn gye ho sɛ yɛn nyinaa yɛhyia a yɛbɛwɔ hɔ na ɛboaw na ɛhyɛ wo nkuran wonya nhyia firi Awurade hɔ na wosɔ Awurade ani ɛwɔ saa afa no nti ebinom hɔ a yɛsɛ asɔre koro no ɛnka ɔmo da adwene ho ɛka da mo de ma sɛ wɔn asɔre koro anamontuo ka ne da adwene ho ɛka ne plans ho yes the ɛda ehyia mu biara no ɛka nneɛma ɔbɛyɛ ho na activities no wɔn sɛ ɛnɛ bena anaa ne fie anaa ɛnɛ duo anaa da sɛ ya anaa kwasi ada wei no ɛka nneɛma amɛyɛ ho ɛwɔ n'adwene mu na efiri w'adwene mu pɛdeɛ a bibi etosini ɛwɔ nkwagyeɛ ho bibi etosini bibi ɛmmɛse ɛwɔ unya ngopɔn ntem because efiri w'adwene mu to ebe wiase no na wagya asɔre a wonhunu koraa wa amasɔre koraa wɔn ntenka koraa sɛ wa amasɔre na dane koraa onim sɛ ehyiam obu a adeɛ bɛkye kwasi ara paa onim sɛ ɛne ɛkɔ asɔre nso bi na kae no praise him kwasi ada o cause ɔno no ɛni ha dwene mu kwasi ano ɔde ɔbɛyɛ no kwasi ada no yɛkɔ ha kɔyɛ adeɛ wɔsi asɔre ayi mo yɛhwɛ yie paa ma obiara ɛma asɔre korɔ wonya daagye ɛma wɔ adwuma a nya daagye ma asɔre korɔ nso so ka Ephesians chapter 5:16 mo yɛnka hɔ sɛ monhwɛ mo daagye yie sɛ na yi ɛna bɔne paa ebinom nya daagye ɛma asɔre korɔ onya daagye ma asɔre korɔ onya daagye but onya daagye ɛma na adwuma onya daagye ma ɔno ara ne ho nneɛma bi but Awurade nneɛma pa ɔbɛyɛ deɛ oni ho time yeah ehu pa sɛ nkɔmsɛni bi hyɛ nkɔm sɛ sita yi ebedu ebi pa manager asɔre anko bi anyini sɛ nkɔmsɛni bi hyɛ nkɔm pa sɛ krakye pa ebedu bebi asɔre kɔ bi obegya obi anyini nanso nkakra akra o obu asɔre gya yɛ nkakra akra ugya asɔre a ɛba sliding no matter the ma ugya yɛ just ebi ankom so aba asafo no a wo mu no ana branch bi a wo no ɛhɔ no ɔmo nneɛma yɛ no ɛwɔ fam na no kora no unya yɛ asɔre no bi a no dimo no branch bi ɛna wo som de a uni how amen cause ɛno so yɛbɛhwɛ ɛho asɛm da bi nti si yɛkenka hɔ ana se yɛkenka yɛ mom yɛnka yɛ na afei ɔse Ephesians 5:16 monhwɛ mo adagye yie ebi sɛ ɛnɛ ɛyɛ na bɔne adagye monhwɛ adagye yie paa nipa ni adagye wɔyɛ busy oni adagye koraa ɔmpayɛ ho oni time wɔde bɔ mpayɛ wɔde kaa baeɛ bɔ wɔde kɔ sɔre oni saa time no ehu o
hu pa enso eya nimtiabuo se yenhyiam na wana montu onya fe obi oni branch bia o ise bia na mmehwe yie o mmehwe yie dakoro akwansidi anya hwe dakoro akwansidi bi dakoro bi betima siru kwan no problem but akoya da akwansie na aba no eya da hu pa de man ntime nkwa sore no oka kire wo a bibia te se ontime hu bibia enso on be edum na wie ya no hu pa nti mo mfa ya soro kro ni agro kra so obi aye students no osu na me a okọ school na se yenyama kwan pe no ba a onfa soro kro ni agro yenyama kwan no ai da bi oba pa obekwa hyem obi oduti adma bi eduti na wonya kwan but ada only duty no onfa soro ni agro na obi won so de anta kire no eni obi a anka bibi a ema won ma soro no enke ubetini be bisu ama na yeye na man o ma enu mo di usu a eye nfom so pa amen o mo say enye the best there but bibi ntra ebi ya nipa no school no okro ana ebi a o akwantuo mu nti na bia akwantuo no wo no ntino ama na bebre ho a onya kwan ba enokra no se means bi wo no befa so aye de ama Erwade aboa no obefa so timo amo enne enche me dia sene be na wiye ya na mo ntuo obu otukwan ya na sade bia obeye doing more than tight asafona for bo everything onyame ansem but there say distance nti onya ema no kwan ne bia onya start ba bia nso a owo but onyame ansem de na obi a wo de wo tumi wo ho kwan yo admebu ha entetero opon a modima kwa sore enso onko otini baabi se oye tira adwuma begu ho oye baba adwuma begu oye kamdani a oye mensin ni a oye driver otim onka sore onko odi asore ye dey praise him mama ya sore ba ho nyefe mama emra ye de kwa sore ye no yemano yese eno sonsene ena emba nkwa soriye na Erwade se maye nyae ehunye hu nhyiamu hega efiri afana enche ni wo dwane no Erwade ya nse ni nkran wa sori ba nyefe na wonte na yekana wonte a hunse Erwade nsa eye fiwusu watenka wu a watenka no ewu tu de yeka bia enkwani tirim obu so a Yamiansa meeting day no aka na plans ho yami fie David was me just was say me say me enko Erwade fie me de pa hwehwe eye sam tefo ye kan ho bomu ne nyina ti na miansam ne ye bom pae hwe na we nyina enhyire Nyankopɔn de ma ye nyina no ehia mu Erwade presence wa say ne bofo e twa ho hia na we nyina ye me say blessings nyina onamu sa gara sa ona na bra bono a onamu omiemu asane ho atan yie obeba sore nenso bra enia ba ne fe ne sei anabia obu hana obi mahame obi nso yere nti obi nso eba nti obi nti wana abetnya akire ena oba sore nso ne ye ba nyina no obu wa meka sei waba nso o cheke ne mabebire ontim ezika bi obi de ne ka bi o se okogie Basa ayo amana mato ma de no kwa so on fa mreme to nyina na wo dwe ne ho nti o de me kasa yi oba so fio ti na me se depend bon sambe pa na ya no ti se ene ka wi asafo kwa ka se ti bon sambe ya won so nya ni bi ya sa na o moka no wa ba fi o ba nya mi fie na woto na oda obu ha oba se o hra ma nya hwe de what in job have go sa obefram sa na bre die titana obefram sa udo sa na ni no wo na ni ye wo yire na be kwa apostle ko mfa se ninzi nyanya nko yes o ka sa wo akoma mu praise him ye me ko oti azefo nanim ensire ma de se ohun ye mobo na ka bedru point bi no ya sore ba
fe na muntu aye kama obi ni problem wa ma obi ni misanya saa na wote onya kuboni wa ginyame adi ya che obi we na so nyame a che pa oba so no kwanya 2 years obi so nya 20 years awa asori mu anso na muntu onya ye menim se erade ebehu ye mabom me nsori ti nyame boa ye beto aso da bi ebra esem no se erade eman kwaya ti mum ye nka bra betie na yo bra betie na yo nti ni nyina no akwansidie ewo ho mada kora akwansidie de nya hwe bibi na amo ntimi ama sori nya hwe ma se wo pa woto na ba bia wo ko meeting pa na om nyina hiem na om ko na woto ti ema gutirim se na kora ena meeting day en kana plan ho en ye mo ho nse no ewu se eda no bedu a o se eda no kora ban a enutu ye nwofo na se edudu ya de na beye edu pa na de be pa na ye beye nyano mama ya ho kanya fe ne bade nhyira ye ne bade mo ye obu ho mo tubata omo prayer line ho kra ko ye nyano mo American ne ade a ebi no prayer line ho ti omo nyina ne ebi no mo hyiam na omo afre na omo nyina na phone kan ye kasa ne bia omo so ene omo ya sore wo means bia obabu ho afa bo ho ne nyina ya kin so no wo woni obi wo so tubata kra no a de ye bia wo nya bi obi so o hase nkwa na de ye wo so ye bi wunya asoro nkwa ade a bibi na ama otu kwae wasadi bia onyame mu bia no mama ye nye ye sere Nyankopon se onhu ye mobo na ye benya me fie nso a ya meda ye se woda uni abe ma ne hwan munyina utiku uni abe ma ne utiku ye san nso a ne wan kasa kra no ene ye oba late nso a o ma me ne hwan uni aba ne hwan o ye be ma o yire ne hwan Safiria ne yire ne Safiria se we se ane ne yire no rade hu ye mobo na on se san ye yensi etirase erade ade asakase emawo ene watene ye pa se erade ye betena se na wo fie ya na muntu aye ntientia na mre bia nso Nyankopon ye mma bepon onkrofo erade ema ade bia enya nkaye ho ne mum die ye enkaye ho ne na muntu ho nte ne ntiminya enhweso ema foforo na ena ye de ba sori ye no enno so nche ena ye mfamba ne mu ya makura no a na de esi ye kwa na etene na enya bo apayo ne mum de asie no eburu ye so ntra ba de ema na muntu enya burden ma ye ne enya di enya easy ma ye yetimi ase wani mu nyam eda wanse Nyankopon we ne Awurade Yesu din mu amen.